Minia, Yankupon Shiramo. Sawte ha, onte honka. Na amanfo adwuma pa mo ye wahano. Amanfo tie boma baso a enya sanketwa. Kosoa na ye adwuma no. Na minim se dache no. Akatua pa. Ewom. Almost now the headmaster of Ewiase. Can't bogano. Who is that? Abdullah Fati. Ewiase headmaster abo. Ya zoom govi. Oh, Ewiase headmaster. And then some the great brapa so yes. Come to him. Na jadi o ya wa daji. Je etiefo ni ahwefo afem. Oh no cre. Enti kofi de mekani. Wa ba atrase. No Nsem P3P ene mpatrapa. Okay. Ene kwa kire. Ene kire bedi ampon. Se benkum dwa nifa bedwa bonkum. Na se benkum tro se nifa nko anya anoa. Nifa bra obeko. Bra. I'm telling you the truth. Bra, yanya kwala so dipeni abro. Bra bi fi Nigeria buy me who buy me now. It's America na Nigeria. Hey, sorry. Me from America buy me who buy me now. With him, the person yakani. Okay. Ababa no atu achi no how. How? Yeah. Omu ni atimi dia busia koko akoma ne mpena.